the fall anase ahwiase no abusiafo yebema munyina akwaba na afe yede enchiaso nkonso edeba munyira tuturu mu a mo hweyen ewo wiase afana enyina kasa mfoni eso yeda mo asenso se de biara da mode mo fidie edito London Ghana memenda akwanhwefo Sabbath school ena afe chosemu empensempensemu kwata munyinara ye ne wo esua mfitiase nwoma no eye Genesis adebo ena afe ye ne wo ehwe emu asem na otwi mu no ye wo adisua etoso mienu so hwe adisua no atifi asem na ose the fall anase ahwiase no last week ena ye de adebo nankasa edebre hwan ebo ade oboden edebe ne siye eni ade so want me anya sa adisua no antia okọ London Ghana memenda kwanfo YouTube channel na se Facebook page hono adisua no ewo hono obetimi atie se ne bema wanya adisua no mu nyina entiase mabegofo no aye krado mo babebo amedi na otwi mienu nso de yi ede atoam so ebeba sisia. The fall ahwiase no eye den na fi ekoban sa se tikra ne ma oba no kwa ko bi oba I see they also made something into almost so the most what is on yami a onye bi Bible prophecy mo no you can oba mo asem a na oba ni ka ho e makasafo yebe sign ama munyina akwaba se mode mason ane mani ehwe yen babi amwo biara se de biara da ye ne mo enye sa disuan se ne medi kan eka ye no ye hwe mfitiase enwoma no Genesis ana se adebo enwoma no no kwasem ne se disuan ye deba afi ne awura na otwe a etoso mienu ewo kota foforo yi mu sa na otwe mienu no disuan no atifi asem no ose the fall onya me bo bibia na samo hwe last week na ose eye obo wia ose eye obo wia ose eye bibia wie no ose eye bibiara ye na afi de ekoba na sen eno nipa tibia abeyesi eno na sa na otwi mu mabegwafo no aye krado a omoba beboa na ye de emu pensempensem mu e de abrem. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. And the Yahuwa Domo, me wo Elder Samuel Aji kame ho e wa se Elder ye mo akwaba. Great. That's say and then so wajipene say when you be sa addition me botra na fe me call sister Agnes Teten so na 1815 sister age ye mo akwaba. Great, that's say and then so waba
dio na me bo atra na fi makọ ne ote etri ho kra na Edazik osai afri enso eneti etri no ho ano Edazik ye mo akwa Yeah, you have a smart. yeah da mu nyina asese modi odo abo odo mu se yemfa adisia kununu emfa mbrem na me kai atiefo se me nimba bia wo hwe yen afri se ye 3abn Ghana so na wo hwe yen se ye YouTube and as Facebook so wo comment bia wo pese o comment say your question anase eyemwa obetimi atro no wase ye befa na ye nyamra ye di ho abubu na afi ya mwa so ate se ne ano yie no eko ye medam wase bebia obiara no katewani na mema da aje emo empire emaye agidi fo me mompaye onyame konkon onyame tofo onyame batampa o me da wase o edoyimu o ma sa fa ye gba yatena se ni ba be pese pension ho se mu semi bitma pension mu ama tifo atiase ama yenso yetmi atiase ama nyere boyembra anya dankwa kise twere ampon o betna yimu tina ye sto konkon no se onsan meka ye ho emra yatena si na me boa yen kaka ye ni ayi besu enya no yenya mu tiase ye fa mo yembra ona se boni wiasi mu emra mre enche na twere ampon o bai oba abetu ina se fata obefa ko yinda sada yeda wase se bride beara yesu frewa tie na audience sense se nya wa ko ba yesu di munti amen wait yen share was the fall anas ahwiase no yen ka bosem no Genesis chapter 3 verse 15 say sister Age say why crowd yen share Genesis chapter 3 verse 15 pontom bi entie radiasem na me de time beto woni oba no ntem ene wasefo ne nasefo ntem onu bebo wutri na wonso wakane nantini amen wait ye kono ye behwe sa enkabosem yi na fe ye hu adekronti a sa enkabosem yi ebema yi nim se sa enkabosem yi ya ye ta ka se ya ni finim se gospel no e sha se fi Matthew ho no e de ko bat sanka bosem we no be me hu se asempa na nkasa no na e sha se fi Genesis na asempa na e sha se fi Genesis na eye sa anida so nsem ya ode amaye o Genesis chapter 3 verse 15 and despite onipa hwe ase nyina no sa promise we na e wo ho no ene ye the gospel no asha se ye koye nim no ebeba mu na afei yetimi aduso eduso no ye ni kan hwe last week na ye hwe se ne onyankopon bo ade na mfitiase no onyankopon bo ade na bibia na ye pepepepepepe na bibia koyie na afei ye hu nso se onyankopon bo ade nso na nhyehyɛ da bibia ho mfa da bia na ye bidi kura mpo no nhyehyɛ da ho bibia ye bia no wode nhyehyɛ principle eda ni bibia ho na bibia ye kama but this week no as scene no esesa ehuri akosin foforo ose the fall ahwiase no eye den na fe ekoba na sa ma ese onipa tebia ababa ye de etie yenni kan enkinkan nkabosem bi niema nkabosem yituo se miensa bi embomu na fe yenhwehwe oni kro na san yituo sem no ka no ho asem na fe ye de ahye yen adusua no ase first yenhwe Genesis chapter 3 verse 1 Osi na wo ye enitie chi ne nrem mu adom a Awurade Nyankopon ye won nyina na obisa oba no se enti Onyankopon aka kire mu ampara se munni tro ha nnua nyina bi amen na wakan 2 Corinthians chapter 11 verse 3 and so say na so misro se ebia se de wo no di enitie bedada hawa no saara nso na obesai mu adwene afri Kristo fam ahofama no ho amen na fe wo call Revelation chapter 12 7 to 9 achenu so say na okomba osro Michael ne na bofo tu otwase ne so sa ne no koe na otwase no ne na bofo koe na odi won so na wanya kwan osoro bio na otu otwase kase no owodada no a ofre no obonsam ne Satan de odada amanama nyina no free hoto ne twene asase so na oto na bofo kan ne hugui amen ada yenhwe yituo se miensan yo
why ne wo no anasa wo twease no yeah me na Bismarck adusua we de adusua kese pa enipa areho eni yare eni amane a yekomu nyina ene na yesua ho adusua sa na onyame eyotumfo na wotumi ade nyina ye na waye nhihye bia se obegye yen na ni nyina ne se hwan ne Satan in fact additional eme tiasie se Satan eye yebeka se no oya abofo no mu baako ana estro ho no no di Lucifer Bible no edi ho adanse sa na osori etia onyame na onyame to no bae so ebeto asasi so ena oye na dwen se osoro ho abone dia na asase onyame enam ne tumi ne doso wa bono fe wo de ahye Adam ne Eve nsa no obegye afri ne nsam na obonsam dada Adam ne Eve na adusua ne nyina ache se obonsam Lucifer no ene ye Satan do dada authority a onyankopon na oba asase so no ona ye frɛ no Satan na adintina obonsam krafa sa adwen no onyame ammoni yi ana die ntina na opepa se obe na enuanom emre ma ho ma ye nkan Ezekiel chapter 28 etiefo wo betimi akan Ezekiel chapter 28 verse 12 to 15 no wa John poko 17 obehu kwan a onyankopon fa so ebo Lucifer a chese Lucifer ahofe no abodie mu obie no no otese no na ono ankasa other commentators say he was next to Jesus Christ nti no wotumi a wotumi eye bibia na mepese mama ge obekan Isaiah chapter 14 verse 12 amayen verse 12 to 14 Isaiah chapter 12 Isaiah chapter 14 verse 12 to 14 okay I shall see yeah then na ofi osro ahwe asie oh instrument shamfo adecheba otwa wo ahwefam wa wo bre amanaman asie no na wo de wo kan wo akoma mu se osro na mefro makro onyankopon instrument fi na memma mahinwa so asie na metina ehya bebo no so etifi fam asase etifi anu ho atom mefro akomununkum nsurunsurun mia meyem ho se osurunsurun ni no amen mama ge da se nti akinkan semo a mama ge di kan Revelation chapter 12 no ebo dragon any devil bidding yes wo kire se ono ni sa obonsam a ye ka no ho asem na ekwan ya onyame fa so a ebo no na me di kan Ezekiel chapter 28 no na kwan ya nyame fa so bo ni nyina ni tumi odima ni nyina no wampe na opese baby anyakopon tie no e ho no obetra yeah na mpani ampa oye ya Bible says otimi ye ya that 1/3 of the angels yes na omone said the Revelation chapter 12 e kano omone osoro ekon na wo ntimi enyina ena onyame eto wo mbe ebeto asase so nti na obusa se Lucifer Satan woni hwan a the dikan ni dimpa ni Lucifer okay e kire say the light bearer e was so the light bearer a chese ni tumi no ebrade nyina so nanso wampe na ekwan a ofaso eda inipa ene ekwan a ye kan wo Genesis chapter 3 verse 1 so ebra ye to no twe no yes obagye no ofa onyankopon asem a waka no so ena otimi di dada Adam ne Eve so se nyame na aka ni say yeah na wa trace onyankopon asem no na wo did enti adesua e benya free ene adesua mu ni say obonsam otwease no saa na odi ye yen de bia da otimi fa onyame asem na wo de abedada na ma why nso why home from so enti adesua yesua no onyame edan said ye obonsam edadan ye oyini suban bi edidi kire ye
na da bia da yenya hweyie ewo yenyam som mu efiri sɛ ɔse ne mmere aka ne yetia sa na ɔpɔ bi biara obenya no no ayɛden na wadada no akyena ame ɛno nti yɛkan yɛnkan but yɛkan John chapter 8 verse 44 yɛbɛhu biribi wɔ hɔ ɛna yɛsan kan 1 John chapter 3 verse 15 ɛtiefo munya kwan a mobɛtumi akan san nyinaa ɔbonsam ani abere na ne nyinaa ne sɛ de onyame de maa no wampɛ ɛna anibre na ni asɔ ɛna anibre ɛbaa na kwan mu ɛno nti ɛnnɛ mefa saa kwanya yi so aka kyerɛ yɛ nyinaa onyame ma wafrɛ ne sɛ ebra anibre bɛhyɛw ɛbɛba wakoma mu ɛbɛba wadwem mu anibre oyɔnko anase bibia no na yɛ Satan ɛna abɛhyɛw mu ɛma wo yɛ nti kanyame mamu paa adeɛ paa yɛ friend sɛ anibre no ɛni sɛ yɛma ho kwan ɛma ne ba yɛ mu ne nyina timi transe na dwumadeɛ onyame de ahyɛ yɛnsa no yɛ nyina timi ayɛ ahyɛ ne din kronkron ne onyam yo medase paa sɛ elder wa tobo na wa cheche yɛ musa na abusiafo yɛ gusuara yɛ hwɛ the fall ne yɛ a ɛma nipa ehwiase na wokhwɛ akenkan sɛm na yɛka na hwɛ sɛ ne elder church mu ya na nsɛm bisa bi etaba sɛ na ɔwɔ deɛ ɔyɛ siden na ɔbaa mu ana sɛ ɔtweaseɛ ho asɛm a akenkan sɛm nyinaa ka yɛ siden na ɛbɛn yɛn clarify eniema bi kakra bi ɛwɔ ha sɛ ansana yɛtoa so ɔwɔ sɛneɛ yɛtwerɛ sɛ wɔka LG White book Pictures of Prophet page 53 a wɔdescribe ɔwɔ na sɛneɛ ɔwɔ siteɛ na ɔwɔ yɛ obi a ɔse na ɔyɛ the wisest wohwɛ mmoadom a Nyankopɔn bɔ yi nyinaa no ɔwɔ yɛ obi a ne ɔne na wɔyɛ wise na ni ate paa yie na ɔyɛ aboa na ne ho ɔfɛ ɔwɔ ntaban a wotimi tu ɛfa ebi na wohwɛ ancient Near East temmerɛ no Israel famu hɔnom na sɛneɛ na ɔmo hwɛ wɔwɔ no na ɔmo pɛ biribi a ɛyɛ evil a ɛhwɛ so deɛ a ɔmo de wɔwɔ ne gyina hɔ nti ɔbonsam a sɛneɛ elder akyerɛkyerɛ no mu sɛneɛ Onyankopɔn bɔɔ no na adwenbɔne baa ne tiri mu na ɔpɛɛ sɛ ɔbɛba bɛsɛe nipa no ɛbaeɛ no ɔbɛ employ ɔbɛfa ɛka sɛ ɔbɛfa wɔwɔ sɛ adwuma ɔbɛfa adwuma sɛ bɛyɛ adwuma bi ma yɛ because na ɔno ankasa krompo no ɔbɛturu mu hɔnom no na ɛden santo Onyankopɔn anumonyam a wɔde adura hɔ no na nyɛ animonyam ketewa nti ɔbɛ employ ɔwɔ sɛ ɔbɛyɛ me kasamafoɔ adekoro nti ɔtwe ase asɛm ɛbaa mu no ɛna ɔde di saa adwuma no a elder ɛkyerɛkyerɛ mu no nti yɛnyɛ saa clarification na hu how a ɔwɔ ɛba ɛsin ɛnimo medam ase afei yɛntoa yɛn addition na afei yɛnhwɛ akyiwadeɛ aduaba no sɛneɛ ɛno nso no ɛkɔbaa yɛnti sɛ yɛhu ɔbonsam aba asase so waba bɛfa ɔwɔ so a ɔde ɛdaadaa yɛn maame ne yɛn papa Onyankopɔn edi kan ɛbɔ wɔn yɛnhwɛ saa akyiwadeɛ aduaba no na afei yɛmfa ntoto ho asɛm Onyankopɔn ka kyerɛ Adam ne Eve ne asɛm a wɔwɔ no nso baayɛ ɔbɛkaayɛ yɛnhwɛ ɔkwan a ɔfaa so a wotumi deceive anaasɛ wotumi twe ɔmo adwen Genesis chapter 2:16 and afei 17 ne wahuri aka Genesis chapter 3:1-6 no Genesis chapter 2:16-17 say na wɔhyɛ nipa ba ne sɛ tom ha nnua nyinaa dibi na papa ne bɔne ho nimdeɛ dua no deɛ enni efi sɛ da wobɛdi bi no wo na wobɛwu pamcho 3:1-6 ne so say na wɔwɔ yɛ ne tie akyi ne wram mu adom a Awurade Nyankopɔn yɛ wɔn nyinaa na obisa ɔbaa no sɛ enti Onyankopɔn aka kyerɛ mu ampa ara sɛ munni trom ha nnua nyinaa bi na ɔbaa no bua ɔwɔ no sɛ trom ha nnua aba no yɛdi bi nanso dua esi tro no mfimfini no aba deɛ Onyankopɔn aka sɛ munni bi nso momfa mo nsa nka na mu engu na ɔwɔ no ka kyerɛ ɔbaa no sɛ enye owuo na wobɛwuo na Onyankopɔn nim sɛ da a wobɛdi bi no mu ani bɛbue na mo ayɛ sɛ Onyankopɔn ehunu papa ne bɔne amen amen great mamembra elder ajeso fa saa nyituo sɛ mienu wetu ebomu na hwɛ die Onyankopɔn instructions a Nyankopɔn de ma Adam ne Eve na hwɛ de ɔwɔ no so bɛka yɛbɛ na ɛte sɛn ni o me da wasepa bi sɛ yɛdi kan aka ɔwɔ no na ɔyɛ ne tiefo a ɛyɛ
Obonsam and the Beshe ni Owomu. Yes. Na oni di juma. Na yesua hu se Obonsam obi a nani atintini ofi soro kra ba no otimi e de abofo mu nchemu miensa no baako ene ba asase so a enti emra obae na ekoba se hopese hokote nyame ma nyame abomagu edi ntom so atua no anya ne den because of say na nani ate dada sa enti se wo hwe akenkan ye ya wase obefa owo ni mu ana owo no nyame bo onipa odi bibia hye onipa nsa ana odi onipa kotena trum kama ana osi dua ba ku de esimfimfini se dua yi de da modi gbedi bie no owo ana mbewu nke ye period ke no an se ke se ko nipa ti ase because you know the many pa ne dos be ba o se ekoba ase mre bi obonsam fa owo mu ekotena dua yi so ana o ka kire ekoba ase na mi nim nti bonus so hwe sa story si amanfo bebre ye ma communities bebre fa yi ho se tenti kra ne ma oba no nko akra kopie ho kra no odwen kra ontimenti ase that is de bia no nyame kra kan ne bia no odi ne wachinje mpo because they dey so ko fa dua no kra ase ana ma ne ko hu se o se wo no ne de oti dua ne so ana ma wo no bi sa ne ko se ne se enti wuti wo ya de nyame apo be kwa kama enti wo se dua yi mamu ni bia na ana so wan kan sa akenka sem no kan pefe se o se wan kan sa o se ye ni bi ba mfimfini ade da ye bi de wo ne bere e be wo ana o se obonsam e ka chere se no o won ka chere se da bi mu na nyame no onim wa sheda o se da mu be die no mu be yesa wono enu nti ena wo bra mu se mu ni onipa eye ni brebre fo we don dey ka se de bia se wa ma ne ye de ama wono wani anso a e be wi ase no na ne ye fa ma wono na kwakofa o kan Yohane etire wotwe chichemu aduana na wasi obonsam Yesu pass as so na woka no wasi the devil and as obonsam no we the father of lies and contempomu specialist odi atro ankasa abom degree anything o tiksi ni anyame aka no ana wode that so oba na dwen ana ma no kofa bi se odi bi e mawu dabi hwe ana otima oba no na according to adisua no kire yen se oba no so gi aduaba no odi bi na ansa na obedie no o se ordinary see what he hear say onyakopon because we say o kan Genesis 1:4 na o se nyame bo ade wie ye no o hwe na o se eye na it was good so ani and then o se oba no so gi aduaba no oba o pray that role ni say aduaba no so ani na ani so no eso na ani eni nti odi ye na odi ye no odi bi nso ekoye den ekoma ni kunu emo no so di ni tie mu nyina ni say onipa peso yesa Yakopon onipa peso otrase da wow na na adisua ni boy nkokọ say sa adwentia ye we na obonsam adua no wo enei nsafo etia say ancient time no tete mremu every Egypt mrenu nyina nipa mpeso bewu se nipa wu a unwie enei nipa pi wo sa anchekere no wo sa anche ase no da so won nese onipa wu a onwi na ye ka bi kura se otun kwatan femfem bia bi kura se ese owu a na ne kra no de ate nti up to now nipa da so saman aba anonyam ka ruade se ye akwahwefo de ye nkyekere no eka sisu dua prekope se onipa wu a na wawu tie gidi se osama ni ba bibia but obonsam ebetua sa adwen no efi edintrum ewo Adam ni Hawa mere so ele kire mu se ni onyame aka no enti ntunsunu ya na edam ni se onyame se mudi a ewo na mbewuo obonsam se para we ni se udi a onwu na but obeye se ono Yakopon but onyame so de ni awaka bia no ese se bam because of se waka se ombewuo ntino na etwa se owo eno nipa ewu enti kokobo a oboye ni se yenhwa yi ewo obonsam because obonsam atro nyina jane no
na sɛ watumi adaadaa abɔfoɔ na yɛ first parents ɔmo ne nyame nya mpu watumi adaadaa wɔn deɛ a na me nso me ne wɔn no yɛnhwɛ yie because of sɛ sɛ yɛanhwɛ yie na yɛmfa yɛn ho anto Yesu a yɛn nso bɛtumi adaadaa yɛ. Great. Yo, medam ase meda daje meda ase pa busiafo adesua no de pa ye hwɛ the fall no ye hu ɔtwease no nipa awɔyɛ ɛna afin ye hu ɔkwan ɔfa so na ɔdaadaa onipa so wo hwɛ nkenkansam na ɛkɔba na adesua bi wɔ hɔ pa de ma yɛn wanhwɛ ye hu adesua ɛwɔ hɔ ɔbonsam di atoro ɔbonsam ɔyɛ obi a wɔyɛ very wise pa wo hwɛ de wi a ensem ne esi kɔɔyɛ ne ɔkwan ɔfa so ebisa ɔbaa n'asɛm no a na ɔbonsam wamba te sɛ ɔyɛ onyankopɔn enemy sɛ wɔhwɛ akenkan wamba sɛ ɔyɛ onyankopɔn tamfo ɔbaa sɛ ne nyankopɔn aka na ɔbɛ support into di kan bi sɛ ɔmo sɛ susuam papa sɛ nyankopɔn ka sɛ aduaba yɛ gyina ha sɛ mamundi ɛno that is the first atro ti question na obi sɛ ɔmo no ɔsi the snake the snake act nyankopɔn aka kyerɛ mu ampara sɛ munni tro mu ha nnua nyinaa bi. That is the first lie in the Bible. And atro di kan wo trust mu na ye ɔde ayɛ question no because nyɛ saa na nyame kan yɛ because when some are aware of what God said when some nim sɛ nyankopɔn aka kyerɛ so munni ni nyinaa baba akɔpɛ ba obebisa sɛ nti osi ni nyinaa so what I say oye number one derga one hwe ya obeha in the first place ye kɔ ye ni nua hwe adusua mu ha se enti first attrab nsam di ye ne se odi bisa question se enti nyankopɔn si ni nyinaa mamunni se ne be ye oba no be responde enti so hwe oba no response na won se quickly no ga David wan kana sa na emu ose ba ko we gina ha se na enye den me ye wan bisa sa question ne sa nka e bia onya sa response no na oba no sa di bi to aso de nyame anka no but I say oba bi so ose yen sakura mpo me find dem me fa ka ba no so nyame anka no sa because owo ne wo kasa ikrompo na ono no odadua no so se me yen fa yen sa anka me da so ise nka mawu enti na wo krompo asama a wo kae no waboa wo no ma obetimi adeceive mo adusua ben na wo ha se adusua wo ha ne say sometimes trust some no yankasa ye di bi ka ho ye kasa de nyame anka ne ye pese ye de soso yankasa na ye de yadwene bubu niema bi de keka ho nyame anka na sa na yankasa ye di bi soso ho na Peter nyame si ehu bo Peter na ma ne mem na ye di bi ka ho Peter kurampo na odwendwene sese chosem no nso anka sa chosem na asem o ka se ehu bo no ade ne emfa ne se osi ehu bo no ene ye di bi ka ho o se yankasa ye di niema bi ka ho ma bonsam capitalize on that ma what ye de oye enti sa adusua e wo honom no mo me very careful in terms of deception na yanye ama obonsam antwe amfi nimdia onyankopon ede amaye e wo hase I think say yento aso na fe ne e wo honom no so ye de aka afi yento aso ne hwe rehinta wo onyankopon anim no afi de ye build this story no obonsam aba abaye watimi adeceive wo mo ye hwe de siye na ede ohawi ede brain eno so ye hwe Genesis chapter 3:7 to 13 no so na ye hwe sene omo ye after this pamto mienti radiation na womba nu ani buebue na wohunu sai odidadaja enti opempam brodoma hanye nkata nimfai na wati Awurade Nyankopɔn ka se onam trom ho anwumre fremu na obarima ne yire kohinta firi Awurade Nyankopɔn animu trom ho nnuamu na Awurade Nyankopɔn frɛ no na obisa ne se wo he na wose miti wonka wotrom hono misroi efise midadaja na mihuntai na obisa no se why na okachre wo se wodadaja dua mi hye wo se inni bienu na wadi bieyi na obarima no se oba wodi ni beka me hono ono na oma me dua no aba no bie na mi diye na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ ɔbaa ne sɛ adɛn na wayɛ saa na ɔbaa no se ɔwɔ no na
Odada me mami di amen. Amen. Yɛnhwɛ dada deɛ na nka ntimi nka amen deɛ but yɛbɛka ne saa ne atoa so. Sɛnea ɛsitie no nti Sister Guild wohwɛ a ɛdeɛ ne si ɛwɔ ha sɛ after ɔmadi aduaba no na deɛ nti na Nyankopɔn ebisa ɔmo where are you anaasɛ na Nyame onim baabi ɔmo wɔ anaasɛ na ɛho hia sɛ obebisa saa question no anything. Nti mu dwane fi Nyame nya na sɛ wo ne nkɔra san da anaasɛ wo fo ewo mu oba yɛ bɔne hu sɛ wo ba na sɛ otete ɔmpɛ sɛ obehu ne krampo sɛ because if you were ye bibi onim sɛ ade a wɔyɛ obonyu so anaasɛ ɔmpɛ sɛ nti ɔmpɛ sɛ obehu wani mpo ɛyɛ ne pɛso nti Onyankopɔn akasɛma mu ne adwaba bɛ ɔma kɔdi ampa ɛba asa na afei deɛ nipa sɛ wohwɛ Psalm 8 verse 5 or say Onyankopɔn bo nipa wo animonyam a ɔde kata ho ama ɔmo no so de ɔse ɔban sɛ nipa sɛ wo de compare Psalm 104 so 108 ɔkyerɛ sɛ na Onyankopɔn so gba animonyam ne ade nti ɔka sɛ ɔbo nipa te sɛ ne nsɛ so na ɛyɛ mpa nti ɛbrɛ ɔmo kɔdi dwaba na afei deɛ saa righteousness nkata ho na ɛfiri mu because bɔne aba nti ɔmo ntimi nhwɛ Nyame anim with ɔmo nakedness nti ɔmo ankasa ɛyɛ ɔmo ho sɛ ne ɔmo kɔ akɔpɛ biribi ɛde akata ɔmo ho nti ɔmo ankasa yɛ nti ɛba asante sɛ ne ɛda ka sɛ do baabi ɔmo pɛ sɛ ɔmo de ɔmo si ɔte sɛ ɔbɔ adeɛ no ɔsi they also made something nti ɔmo so de ɔmo asi ɔte sɛ Onyame a ɔyɛ biribi nso nipa ntumi nyɛ adeɛ a ɛyɛ papa te sɛ Nyame no brɔd ma haba no na ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtumi akata ɔmo ho yɛ nti even though ɔmo de biribi akata ɔmo they were still naked nti ɔmo ntwane afiri Nyankopɔn anim Onyankopɔn bisa ɔmo ɔbrɔni kasa rhetorical question bi wɔ hɔ a ɛbɛbisa ne anim answer ne dada but ye bisa so Onyankopɔn bisa ɔmo saa question na manka ye bi ɔmo nya no hu bi aka sɛ Onyame me patro ne ɔka sɛ menya no manya saa makɔyɛ nti mayɛ ba we de ɔse o Erade oba na odi ne maame nti obema ne po pa ache Nyame sɛ wanye ne yesa o maame oba because oni na mama ye bone oba so sisi Onyankopɔn wo wono na me ogidi esesa abrede wo wono na go betimi akasa ko so ka sɛ eye na go be ka sɛ Onyame mi so ebi asomesi ne maame ye eye ni pesu de bia pese ye yesa na Onyankopɔn bisa sɛ ne be yanka omo kan ye won de achom nti o si we na eti sɛ investigative judgment on Yakopon yeno. That is obi a pie judge bi no. Obi se bisa wonsam ama we hu se ade wodi for and I say wodi bem. Nti ada say e be sentence one na so be ko free. To Yakopon e be nim se ne obi se bisa se ne be ya e benya atemu ana se de e be ko enkwagye mu. Ba ye ni pesu. De bia ye pese ye preto obi so. So bi ye de je ye boni na me ka dia ma me ye din. Ba se dru me so dia meji atom no. Me pese me be prato obi so. Ti de bia na e prepre nti me adise wo ha ni se mi gidi pa se nkomu gitu mu se Onyame ne wo ka se ma ye ne ya ye nti fa chon konya ko yo do fo ni mo bu fo se na o ka the first John 1:9 se e ka ye fom so o ye no ko fo ni mo bu fo so de be che ko de be che enso e be pim na me ne wo ye da so prepre to obi so to Onyame mo a ni enti mi gi ye fom so to so ti mi for se e fa nche unless e be accept say ya ye boni no repentance into me ma so ye ko point me for so ye emfa sa achede ne maye ba se na me gitum zerade boni we ma ya Onyankopɔn ɔde bɛkyɛ me ka sɛ Nyame fa me bɔne nyina kyɛ me sɛ me wie adeɛ sɛ me ka sɛ na me ɛnwoma me wie a yɛfa kyɛ me na ɔyɛ ɔdomfoɔ sɛ ɔde bɛkyɛ nti atiefoɔ me tie ɛmfa ho ne baabi a wakɔduru bɔne bi a wɔyɛ akɔduru sɛ woba Nyame anim na sɛ wogye tom a ɔde bɛkyɛ yes me da se sɛ sister ge wakyerɛkyerɛ mu saa ɛde amaye afei de yɛn kɔ yɛnim ne yɛn hwɛ ɔtwease na afei ne hyɛbrɛ adwuma obedi yɛ bɔne obedi yɛ no yɛn hwɛ baabi ɔno nso na wie yɛ sɛ ne ɛbɛyɛ no nsɛm a Nyankopɔn ɛka kyerɛ no yɛn hwɛ baabi ɛbɛpie ɛde no bɛkɔ akɔpie ɛwɔ Genesis chapter 3 verse 15 no ne yɛn ka abɔ sɛm no nti sɛ sister ge wakan na mama ɛda afiri ahwɛ sa asɛm no ɛde amaye Genesis chapter 3 verse 15 ɛno ne ɛnka abɔsɛm no ɔse na me do time beto wo ne ɔbaa no ntam ɛne wasefo ne nasefo ntam
ɔno bɛbɔ wo tiri na wo nso waka ne 19 amen ɛda ɛdi asɛm na nyankopɔn afei de ɔka kyerɛ wɔwɔre na yɛbɛkyerɛkyerɛ mu ɛsɛn wohwɛ wode to nkwagyeɛ nhyehyɛeɛ no so a na te sɛ na afei ntɔwantawa di ɛda bɔne ne papa ntam no nso no because the great controversy no na ɛno nso ɛte sɛ yɛda se Bismarck adesua wei deɛ yɛda onyame ase papaapa na sɛdeɛ sister age edi kan comment ho no ɛbra saa bɔne no ɛkɔɔ so no onyame a wɔkyiri bɔne na nasɛm bi a waka bia no ɛwɔ sɛ bɛ mu no deɛ onyame kaeɛ no ɛbɛ mu nti ɔka kyerɛ Adam sɛ ɛsiane sɛ wantie mi no watie wo yere nti no asase a mede wayi so anka wobɛfa biribia sonso ma wobɛsam fifiri ansa na wayɛ dɛn wadidi na ɔka kyerɛ ɔbaa no nso sɛ onyankopɔn ɔyɛ fɛ ɔka kyerɛ ɔbaa no nso sɛ me na mekaa sɛ mobɛwo no wahyɛ asase so ma but wawo mu no abosome nkron mu no you go through hard ɛmaa no bitumi adi ho adanse nti na ayɛ sɛ anidasoɔ ayɛ dɛn asa na onyame a ɔyɛ otumfoɔ no ɔsɛ ɔbonsam so a woyɛ saa deɛ wɔsie no ɛna mama agriculture me de ɔtan bɛto wo ne ɔbaa no deɛ ntɛm yes na wo ɔbaa no ɛbɛbɔ wo ti na nso aka ne 19 in fact saa asɛm we sei no amanfo aka ho nsɛm bebree na Eve ne Adam no ankasa no na ɔmo ɛte aseɛ sɛ daakye biara no sɛ ɔmo wo a ebi a ɔmo ba no ɛna bɛba bɛbɔ ɔtweaseɛ ne tie na kyerɛ sɛ waku no but ɔmo ɛwo Abel ne Cain no ɛna deɛ hu yɛ sɛ Cain so akokum Abel na kyerɛ sɛ asɛ nidasoɔ no ɛyɛ deɛ asa but ɔmo san wo set no na officer anidasoɔ but na no nya no na ɔka ho asɛm na ɔka ho asɛm sɛ Yesu Kristo so ho ɛna ɔbaa no bɛwɔ no in fact Bible prophecy mo no yɛka ɔbaa ho asɛm a na ɔbaa no gyina hɔ ɛma asafo nti we say na ɔka ho asɛm no na kyerɛ sɛ ɔka sɛ obi bɛpie mu a Yesu Kristo a ɔbɛba bɛbɔ aboa no eti na ɔno nso aka ne 19 na Bible nkyerɛkyerɛmu kyerɛ sɛ ɛbrɛ a Yesu Kristo ɛkɔɔ asɛnnua no so no ɛna ɛbrɛ a ɔyɛ dɛn ɔta ɔtweaseɛ no ɛbɔɔ ne 19 na ɔpira no sɛ ɔbɔ ne ti a nka Yesu Kristo wuyɛ no nka wɔnyɛ dɛn ɔnsɔre but Yesu Kristo wu ɔbɛwuyɛ no ɛde anidasoɔ ɛbrɛ nipa as a matter of fact John Genesis 3:15 no ɛbɔ nkɔnten kɔ sɛ so onyankopɔn dɔ a ɔdɔ yɛn nti ɛna ɔyɛɛ ne saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a owuo because Bible sɛ bɔne akatua ne owuo nti yɛayɛ bɔne no deɛ sɛdeɛ ɔka no ɛdi ntrom ɛwɔ sɛ yɛwu but ɛsiane sɛ onyankopɔn dɔ yɛn nti no ɔba Yesu Kristo baa sɛ ɔmɛwu saa wuo no so ho ɔmɛwu saa wuo no a aboa no bɛbɔ ne 19 no ɔmɛwu saa wuo no na wɔde agye nipa nyinaa ɛyɛ dɛn ɛnkwa na ne nyinaa sɛ ɔbonsam no nso in the final analysis no Yesu Kristo a wɔdi nkonim no ɛbɛbɔ ne ti na wafi wiase koraa ɛno na yɛbɛhu no wɔ Revelation chapter 12 no wɔka Revelation chapter 12 no nyinaa wobɛhu saa deɛ no ɛwɔ hɔ wɔka Revelation 13 so a ebi nso ɛwɔ hɔ a yɛbɛhu ɛno asɛm nti na ɔtwe adwene si so sɛ Yesu Kristo a ɔbɔ aboa ne ti na yɛn a ɔse the seed of the woman just sɛ wɔn a yɛnso bɛba Yesu Kristo asefoɔ no nyinaa no saa pra na ɔbɔ ne 19 no anuanom Yesu bi kɔm bi nti sɛ wowɔ yareɛ bi wowɔ haw bi na amane bi a saa deɛ no a ɛkɔɔ so no ebi mu kyɛfa na yɛnso yɛ dɛn ɛnya but ɛno nkyerɛ sɛ anidasoɔ ni hɔ sɛ yareɛ bi na ɔkɔ mu a ɛsiane sɛ Yesu Kristo adi nkonim na wɔtumi adeɛ nyinaa yɛ no ɔbɛsa wo yareɛ ɔhaw bi a wonam biara no in the final analysis no Yesu Kristo ɛbɛyɛ dɛn ɔbɛgye wo afiri mu na anuanom the great controversy between the good and evil no
menu obi biara ewo mu chefa na chefa a wo mu no say either say obewo Yesu Kristo afa and say obewo obonsam afa. There is no middle line. That's right. So won't me fa wona nsi ha Yesu Kristo no aka o say obie no ho no obetumi asom awura no mienu won't me fa na nsi amfa na nsi ha e say wo Yesu Kristo afa and say obewo Yesu Kristo afa na de obonsam eye pa ni say the great controversy no wo ha nyame mankasa. If you say, okay, Revelation chapter 12 now, okay, say, or per se, or say, the seed of the woman, so or best say, now, or Revelation actually will say, the remnant beer, woman, dear, omudi unyakopon, as shed dear so, no more queer Jesus Christo egidi. Just a nina say, obonsam di unyamiaka, a yeno creno, obonsam pese. Sa no kra na ebe dead but onyame ba bia na obegina sa no kra mu no obekọ ha ani amane mu but Jesus Christ ahye ho bo se obi biara onu nti obekọ ha ani amane mu no ma woni nye efisa wo akatu pa bi soro eduanum o ha ani amane a ye koso nyina efisa na ma me white ka asem a eya me depa wo chechre sa asem wi mu no wo se sa asem wi a Genesis chapter 3 verse 59 Unyakopon e pronounce ye no eye tumi bia wode ahye yen a oye oba no a yen no se obonsam de obeye bia no we have power to resist him. That's right. Inti Paul kran so kan won nwam se yensi obonsam ho kwan no obeye dey obedwane afiri enchen. Inti anuanom momia fa ye ho nto onyame asem so sa Genesis 3:15 no ene the good news the gospel e shaase obi biara ode hu betu Yesu Kristo so no asam a Yesu Kristo nyame eka edi kire Satan no ye di ne sum kunim dada opre kwa na se etimi ginam kosi awie ya ebehye ebinya enkwabuchi no yo me da say eda why ade pa wa chechire mu me da say pa say why ne sa de ma yen hwe na fe yen sorry yen addition say yen hu owo no ne shebre say one de ultimately no e be crash it e na fe kurampol say nyame ama yetumi say yen resist no e wo Genesis 3:15 promise ya wo de ama yen no good na Adam ni Eve after the fall no omon so ekowie say aje. Okay. I mestre minua ba me kenkan kakra ma me as Genesis 3 miensa. Sister age. Buta kama Genesis 3 miensa no. Yes san fam firi edunum na anko kakra. It's 24 de ba yen kan ni nyina. Okay. Kakra bi na yen hu na ni so kakra. Okay. Pam chom mi nteredaso. Na me do time bet oni oba no ntem. Ene wasefo ne nasefo ntem. Ono na obebo wuti na wonso waka ne nanti oba no de waka kire ne se donna mema uya ne unyinsen mu bre adosu ya mu na ubewu ma na wani agina wukunu na ono na obedi wuso na Adam de waka kire ne se watie wo yire ne na wadi dua me share wo no se nnie no bienti wunti wadome asase ya mu na ubedidi so wo nkwa na nyina na nkasa ne nsenchen na ebefifiri amawo na wadi afuo mu ahahan wani fifiri mu na ubedidie de akosi se obesane akodotie mu efise mu na woyi wo friye na woye dotie na dotie mu na obesane akro na oberema no to ni reading Hawa efise onu na oye atiasefo nyina na Awurade Nyankopon ye nwuma ntade ma oberema ne rin de shewon na Awurade Nyankopon ka se hwe onipa no ayesenye mu baako hunu papa ne bone na afi de ebeye na ontene ne nsa anti nkwadua no nso bi edi anti na sida nti Awurade Nyankopon tu ni firi edi ntro ho se onkodo asase a ofa no firi mu na opam onipa no na odi cherubim ne ojaframa afina a edi ahim besi edi ntro no anim apuye fam se onwe
ɔkwan a ɔde kɔ nkwadua no ho no. Amen. Amen. Isaac me das pa waka no kama mai. Me fa me ni bi. Bible mo fast na pe ye fa di hwanom la. O say yehu owo no de o verse 14 na o me yehu no ne Chebre Street say he was cursed on the domain. Aha, your domain. And the good news are that free you can was about verse 15. Because that was the first good news to be preached. Yes. Say all about or one no one so I can no. That was the first gospel news send a Bible at the Mayo. Now I don't know what say. And the ought to say Obano befa anyinsemu. Now what the any year moon or the hour. So we shall Obeka say no me and a be an amedum but then because of said that I didn't say no say I won not watch and hobono or say and no near that's one because of says I want ma I didn't want to be any aba and the awon moon at in quan bed a be free aba and intino or say and I'm say obano and the echo yeah no coffee the abandoned sem by in intino Paul can Timothy horses are so ban the year born and ye be man and so I say and intino wani be gina ukunu yes and obey man no so no so wo hwe ya o se asasere na odume no wan do me be man no yes and the be man no so wo se wani mfifrim na obede obedidie and onyame tum so kan se ho a se wo yo enu nti ena ma yes be wuye no kanya sa se nipa ka me na me kan me san boa ko be samra no na wa mani pa se atena se na wa je ne nkwa enti wo ka se nipa be wu nti no na etwa say edin tro no obo ho ban because of say aduaba no mutidi ye no owo die no madi and this o ma kwanya man o musa akokọ ti second one di bi ma o bedi dankwa na o moti boni musa o da fibo and internet say obrammo efi edin tro no mu and you say opamwo fi edin tro no mu and o ma abofo cherubim kwatra no no mudi eja krkrante enam ano ti wu kra obetimi asaka obiem yes and opam oni pa fi ho enu nti ena ma ne onipa yeti boni ma yewu ena o kan so say na tiemu na ofri bae to tiemu ena obesan akọ ampa nti na ma se ne so bi wuni ekosie na akwanhefo yesa na tie ne de agu na tie nko na tiemu nso nkonsu because of say onyame na aka say be mu until say nyambe pie ni pray no so no abe say nipa anwu tibi anu o ma anwu date bia de ma adin hunama asa ebe sakra na o de ebe kwa kodi dan answer da no onipa be ko so ewu enti obia ma obia na da no ho say onipa wu a umui na o ba bia wokọ onipa bible aka ne preko pe say twa say onipa wu enti onipa so wuo ena eda ho ema onipa enti nia onyame asma o ka che onipa no abamu senia adisua no ede ma ye no enti na ne tofa bomu nyina no so onipa ye bone no onyame twe nipa aso de but o sama na ndaso no ne na wonto atoaso na be ba no pass ye hu say wonto ato ni so na atenkwa no efiri baaye na yanya dankwa ho anidaso yi great me da wase say ya disia no aye de pa ye ye de betwe ha say abusiafo mo nso ye beda mo ase pa se de bia mo ne ye sa disia minim ba bia o hwe yen efiri say ye trie bi en Ghana say YouTube say Facebook ye da mo nyina ase say de bia rada mo ne ye sa adisia yi onyankopon enhirawo adisia ye de abrawi adisia etoso mienu ne edika no edika hu ne obo ade na afi ne etoso mienu ya hu adekro nti a eba ye ma adebo anyankopon bo ye ka se eye pe no ahwiase ye ba ye ye hu se obonsam na ye no ho kwasa ebe fa wo so ebe dada Adam na afi Eve na omukodi aduaba anyankopon ahye om se ma omundi na enam se wo se nka omunya nuhu na nka bonifa free bi eba wo honum na nka ne ma se omanya omuye blame game se ne nde ye nso ye blame game ema na ba be wi se onyankopon etome wo no sahara na onyankopon so edome asase enam ne eba ye enunti no kwasem ne se Boshensem anase anida ho anase anigensem anase the hope message promise of hope Boshensem a ewo ho ma ye Genesis 3:15 a o kire say
oba bi be free oba ni mu aba na ono na aboa ne beka ne nanti no no so aboniti no ye hu se eno ne asempa edikan ya asempa edikan pa sanse na ultimately no e be refer to Yesu Kristo na oba bewu na the wusori no akrashe obonsam forever na esa yetumi onyankopɔ de ama yese de be resist obonsam sa bɔhye we no Adam ni Eve krampo mo ante ase na omunim se omobɔ odika no ene beye sa bɔhye ba no king ba ye no nti din krom di two king no kyerɛ se no mu anida so bi se ono na ye sa bɔhye no amaso sa bɔhye ba yi anase sa obaya nso na onyankopɔ promise Abraham se obema ne ba na Abraham so fi se Isaac na be sa bɔhye ba no amaso sa bɔhye ba yi na David nso fi se ne mani bi na be sa bɔhye no amaso na asema nyankopɔ aka na Genesis 3:15 no Yesu Kristo a oba beba won sua trosem no wante ase a nhuniema biye minim yie pa sa adusua ya Yesu sa wo de wadwene edi siso ene obi bia edi siso a yemfa adusua yimbra na wie no ne nyina ya nya ante ase amapada sende ye behwe king ba ye no ono to ne legacy obegyae anase king ade a wogya to ho na yehu ye koyanim ya hwede adusua no ede maye onyankopon enhira mo babia mo wo biara no katawani na mema elda azika frie embo empire kra maye yo mama ye mompaye onyankopon ni abankasie yesanda wase papa ewo ene edi ya wayi akye yen ewo wase mu yeda wase eye no kwasem o se aboa no ebeka ye 19 na nso aboni niti enim se Yesu Kristo eho asem na wo ka kire yen enu nti na wo de ne ma yen se yen fa no so ni nya nkwa ni nya no so anyu anope de ka nyina ne se na ne nyame ye de ne yetiefo nyina hya wonsa obi wo hodo ma no ka o hawo ni amane ebiwu na ofri se anidaso asa na anidaso ho ewo Yesu Kristo mu Yesu Kristo edi nkunim wodi obonsam so nkunim data eni nti de empire ye bo nyina ne se obabiara wo wote bia bia mu ye ohaw ni amane no onya nidaso wo Awurade Yesu Kristo mu na se ni yare no kra na ansa Yesu Kristo asiesie baabi oba befa yakọ na sa baabi oba befa yakọ de owuo ene yare ene awerɛhoɔ ene esum bia eni hɔ ene ti ɛhɔ na yɛmpre na yɛnkɔ ye de atiefo nyina ahya wonsa hya wo ho anuonyam obi abrabom bibi biara de obi akoma ponso a wɔhwɛ firi hɔ no asafarade yɛsrɛw sɛ wopɛ mu no hya wo ho amen yɛda wasese watie yɛn na ɛyɛ wopɛ na sɛ na wɔtwe ne yɛsan kɔ ne yɛsan ba bihia mu bi wa yɛde ayɛyie ne nkamfo ama yɛda wase o wadom ti amen amen